Madam nipa miensa ne kan tam. Ba miensa ho na no Opa ni siaka. Ba mi ajubi. Kojala ni. Na ula chane. Ai akuma si fi mo. Ni kade taba ku so tu ni re. Abanti ni ko kan tam do ni. Ohima ne so se ono so o miensi fu amna da tu ni re ni ura se. Ni si fu ni si ase ni wi a na ya ka ka se ko. Sala chane so mo so na. Ono so no ma. Ya nai kono ya. Aye nipa na. Ya nipa na. Ya fi akumya na de. Obi asa na na de. Na oba panyin so. Oba panyin so se omo ni anka ho. Oba na akumya na de. Wa pe de wa be ka chem. Ada no ka chem na se dra no. Foto fa osu se abufi. Zo na ba se ku ti ta mo ye obo ho ntama. Oni bo so no. O tu wo ti ta na ti mo no. Bo ho ntama de bo so. Omnia ti e bia mbo. Wala wo ya se de. Oba no o me ko to di bana obi aso kanta gete won na ne di anya sa. Wala wo. So no so famo so ni hu na pe ye me wiem ne ntwa enya nko man ko. Adire wo wi a. Papa je no so do wo wi. Ba cho ma ni wo wi. So do wo wi. Nipa na ni wuni mo bia. Osin ko na wuni mo bia. To bo asemi ehu. Se to bo asemi ehu. To bia so ko bele dia. So bo so. Etiu. Wala mo. Obu ya na se bia o we se bo so e ka se. We ka ho bi so bia e ka bo ni ma no so. Na fa no so o ma ka no so wo ne. So no beni obara kan dan se beni se kan se so bi na le ko ma no so na o ma ka no so ase bi yo so ka no ma so se o pro ba ko ya de frank o mo de kanta adoma o bi aka ni de nya de ko nya da adoma ya wa da je ni so ba fa bo so na ma ko ni do bo so na me se o tu fo kan ke se mene abiase romu a de kan tambia obi ani ha o kan ho di adia eye la o ba ko ba ko kan ho ko so nyansa wo ye yurodini onye wo ye bidishie ya fere ya gwache ọdọ olùsíẹ ọdún tuntun oṣù wọlé olùsíẹ ìwọ a ọdún akadá sọ ọdún ọdún máa ń yá àdìyàsí ọdún máa ń sọ ọdún ní àdìyà ọkà náà ẹ bá kọ ọdún lóbi ẹ bá sọ náà lẹ bẹẹni mu dáwà ọdún ọdún máa ń sọ ọdún yà àdìyà bá kọ náà ọdún sẹ. nígbà wà dáhùn náà ọ̀nkà yẹn. ọ̀nkà mọ̀. Apima hase ko ana afọ na tife me na aka bɛtɛ anya sɛbi ɛkunya ne yɛ nti mo mu gyina ho nyinaa sɛbi akɔfidi a ɔmo fiti to bi afo ase me ɛna kunya no ɛyɛ me na nam ɛgye a yɛkyi obiara ɛne hɔ sɛbi wadawo obi a ɔbɛka sɛ ntan apima hase kunya ne gyina no na ɔtuntum fa ɔkuta nkɛseɛ Bagi orang bagi jaga. Nura, esra tu akan tak salah dah buat. Mana misalkan siapa? Masuk ke desa kalau. Asimale, esikaen. Esra mana tu foto ke esra tak esra
ɔhemaa no ɔnyɛ me mogya na ɔnyɛ me mogya ɛnam sɛ ɔnyɛ me mogya nti no ɛna meyɛ ne sɛ akonnwa a wɔmɛyɛ no wɔnyi firi tana anaasɛ afei so ne mu nana mo kyerɛ na ɛbɛyi na ɛyɛ dɔn ɛmu a mo yɛ no ɛnum ano ɛɛtae ɔte wakata sɛ wɔn ɛno tó wɔ adi hɔ ɔwɔ sɛ ɔmo to wɔn yɛ ɔsɔ bi ɔsɔ ɔsɔ bisala ɛkò yɛ tɛnse ni bi abɔ sɔlɔ yɛ no yɛ bi ni sɛ. n tɛ polisi mu kɔmisa. wàá bɛ nu. so obi a kata biara ɔbɛ taasi n'ɛgbɛ wɔn kata fana mu aa wọn nso na ɔmu ne nimu gyaa dɔm. ɔfɔ ase. Redu ne fɔnsi kan. Abante, wɔn bɛ kata wɔn fún mi dùn ní bá ti, ɛnna ɛma nso dùn ní bá. Ɛnna wɔn ní du, yé dùn ní du. Ɛbɛ sàpọ̀ yẹn wẹ̀. Ɛbɛ sàpọ̀ yẹn. Nípa dọ̀bọ̀ tó ń ka ọ̀hún. Job. Kájọ ọ̀hún nípa nsìá no. Job. Ọba apẹyin wọ́n mu nyinaa kàntàn fún ọ̀nyẹ́ dẹ̀sẹ̀. Job. Ọba apẹyin sẹ baako deɛ ɔne ne yɛ mogya wɔn nyɛ akorɔ nso ɔne ne nyɛ mogya. Job. Ɛna wɔn yɛ aka nso so ɔbaa no nyɛ dehyeɛ na wɔn na akonnwa no wɔ mu. Job. Eti mo nwura mu kyerɛ sɛ yɛ pa akonnwa no ase a wɔn ana ne deɛ no ano no. Ɛna se nipa enu yi wɔn nyɛ akata sɛ ɔba nyɛ dehyeɛ ɔba nyɛ sɛ ɔba nyɛ dehyeɛ na baako pɛ wɔ akyiri ɔna ɔno ne yɛ sɛbi adeɛ baako na baako adi so se ɔba nyɛ so ɛnyɛ ade ase sɛ yi wura no ɔpɛ sɛ wɔn akonnwa no ase ɛno no sɛ wɔn bɛ fi wɔn ano wɔn akonnwa no ma wɔn aya a sɛbi ɔno na akonnwa no mo di a. Ɛba no a na wo edu adeɛ nkɔ fiti asese saa ayɛ ɛnɛ aduru fɛn ɛnɛ yɛ dabɛn ɔbɛnya adagye ahwɛ fɛ sɛ ɔgɛs bi tu kwan a wobɛkɔ na neɛ fɛwi asa na yɛkɔ wodi ato wɔ ba a wɔnya ama. So ɛka wɔde na asa bi mɔti wei yɛ wɔ na yi lɔ wɔn ta ase ebi na wɔn ta ase so ɛde ɔta ase ne ne bi ɔba nso so a ebi wɔn ta ase bi ma bɛ wi sɛ ɔno bɔ wɔ hɔ. So ɛde na de wɔn ɛdi mo twɛn wɔn kati.